on say first no ye pension no de ye kwa komtete a ebi de ye mfie 9 mfie 9 mfie 9 but eneno Pachai na nte sabi. Meme fam de ena nte sabi. Pachai ni sabi obi so na ni so ade hunu ane na dwuma a oye na brabo a obo. Nti sabi na nanom abeware na abeye na de foforo. Wonim ho hwe wono nipadwane de wonim ba sunsum ne de wosi a wotimu say yes bibi wo baabi. Sa sunsum ni si a woye na mamre ne na mane se de se fata nti ye de wono na akora na bre wono ana se maame na papa na de na bre wono wona abekire no na kwan enafom acho eti se ya na omoka asem bi se ye se bosum bi di we ni we nti ya ma omonka dabi yesane ni me nu ata ye da ye funu ba ko me ye ba da ko ebi aduane amepata mpe nso ye ya warefo ye nuafo ye adofo a Enframa mfa yentem nso bi aduane bi atape na mempe bi aduane bi amepe na tampe eno nkyere se sebi yempe ye ho asem ha yo tunko na bosom kye ya mamre mu no kra no medi minni ewo wafa obechew ni mesi wa bi se onyame adidie ho odin se safia so se bayidie fam ye brepa ya tena se sa na efufu ne to dana do no ama akwase ye ne bayire efufu ne to ti bro mu fufu to no nso ya ta ben wo mu ye bayire die am kwa me twa ya che se to na so ye se kabu yanto so nyama mre ni so didie jan wafa ho ache oh nyese o che ne keke kora che se amane ko mu ma ojo na sei mana titiro kwan be na mo fa so timi kutawo e ba sa no a ase wo konfo no te se me chense wo dane akwala ketoa woni mu wi ase hwe kubempi ya na yetaka se abosum ne bebre ya na wo no menka ekoba ne se de we die se we nso enni a aya na manso ta wo no entem what be pen no kura bi wom yese sebe aboa obi die no obi nso kiri ye de yi musuoma obi no obi nso so mpe yeta tete kura se nso ano nso bebre kura no wo no ntanka ba ne sei na sansem we nyina no eya na etimi happen nanso ekoba se suman esani sitiri so a de ye yate ne nka se one ne enka enam na ndua ne die mu kwan so no obehu ano wa omachia na waye na wa atu sunsum mu nsem no sen kura na ya na esitie location no eye jamase ene eye nanata onne me guest yeba abehwe the great Sonia Kopo woni onyame kwame said the nsem ayeye tetefa wonom ho se wo mo enka kura enyuwa be ne gina so ntia amasa amanso ewo wo mo so yeba wuram na afi yahwe nsem no ne etwam hayo sunsum headquarters sunsum IGPMC rapture sunsum semina ene eguso ayedi mu akotene de amawo ne asom wo no kwetredo ane nananom tete atempon ekwan eso wuhia yepe wo subscribe to channel na pepia so fama afoforo wo mo so nhwe na wo mo so enhu duma yeguso ayedi de emamo kam ho na memma nana akwa aba na fe yentoa ene ensem ne so ododo brebie akwa aba na dia ho fe na boro so apono mu yede ejamadaro ma jas wahwefo ene ofan ehwew asembe na ade bemo Pacho metia obi bia na mafa kwanya wesusu ada obi ase okay last year December me afashe kese ma jamu adofo afoforo ebe boa me ebe jame okay pachan ti me fa kwanya wesu ada obi bia ase omo motumi bai na omo antimi amba ejidi so omo antimi amba omo do mo mpaibo eta machi bibia ye boko so me do obi ase mechia obia so ejeso na me bai ma hu se akomfo wa bebre ewo ofie ha pachan wotete akom so ka ho pa mechia sitie obekom ye akomfo dodo sen na waye wono makom omo amabo matana se de mabo for enai pachan okay na se omo akom so bese 7 and 8 pachan Paul Amantem wa besene dika pachan okay
we di aya akomtetea abefam de me mpone ho kakra ne yenko de eda pono so akomtetea no se na ya na esitie every grade sen na akodu atenasebo wadama bachan bachan on say first no ye pension ne de ye kwa akomtetea ebi de ye mfie nan mfie num mfie nsia but enno bachan na nte sabi me family ene nte sabi bachan inipa no mama e warrior na ebi mfie mi no e was so timi wi because se say wo mo ayetete wo mo akom no omo a ebinum a na omo ko nursing training wo ebi mo asabe na sabe omo ye omo adwuma omo kra na dɔɔso nti sabe enipa no se obi a wakɔ ne school kase bi awie na agya mo aware no wo sabe ma ne mfie bebre a na wo tsene ma bebre kɔ akyire nti no wo se wo ba wo ma ne mfie ne kaka nemom o ma wani ku ne ho na du dwariem se de be ya obi hunu de wo se wo hunu a asa wo master na ebe to wakoma so tim so se nipa we die unim se okọ ana wuni ho kro betimi ahwe akire fine so otimi yes ha ne mani nyina awia e wo se wo no so ko no okoto na bra boso bachan yehwe ya do bi bremo se montete wo no makoma rules and regulations be na eda ho ma wo mo na ye de ne ba foforo kra na kwan be na mo de ne faso bachan on say ye de ne ba foforo ene sebe nipa bi te se de na America no ono ni school ni dia na dwan ni school na ni suade huna ni school sebe obi so na ni suade huna ni na dwuma a oye na brabo a obo nta sebe na nanoma be ware na be ye na de foforo wonim ho hwe wono nipa dwan de wonim ba sunsum ni de wosi a wotimu say yes bibi wo ba bi sa sunsum ni si a woye na mamre ne na mane se de se fata nti ye de wono na akora na bre wono ana se maame na papa na ye de na bre wono wona abekire no na kwan enafom enye easy but nyankopon na agya mo ye wadom na onya kokuduro na onya botira nipa ne timi hu ne ntem because onu na hu se de nanka na wono na niso de hu na ewo na niso no eno nyina akọ se wabasa ba hye bibi foforo ase ntafe ema saa afoforo no nso so e prepare se de wo kire ni bia obepe ntem na wasua hu bachan nti obi ba foforo a ewo wo ha no wakom tete ne emra be ne da ho e de ma akomfo wa wo tete akọ emra ayasemo so me fie ha de memra ana mama mre no e wo say o do bize azum yanko adam pesi sua de ankomo pa basically for the sua e do ba before say me do beto akonrum no obedi 2 months but 2 months in ye hwa ade boso me no kwan fa so a oba enye se bia wadi 2 months en fa won to akonum ti bia wunware aduro kra da bi obedwaye wa aduro na no so ye de hwa ade ona mo ntuo kakra enema kakra because before se me ka se me do to akonum ohene we ye konfo a mefrɛ we ye konfo a mefrɛ no nti wo so mo so ba beduro mo hu sampa nipa yi kra no ana suman yi a wasie enya kra ma ne nkɔ nanim kra na wonim amamre ne amane ne so ne kakra nti no sempa bo ahye ne mane de eyede ya o ya we dada me mane nyina makonfo wa ne so nyina mama mo dan ti mo da ba but edura numre dia mo na mo de bachan yo bosom ba ko dem mo da o no mo nyina so eda bachan amamre ne doso ti de mo be fa mu saa wonto mfia suma ne de ma ti mre ne so a che se suma ne hwe na me so me hwe na eye perfect ma me dia na wi bachan nipa nan no ehe fa ne de obi akoye anakuya wo Antoa konfa se wa agona konfa ya wo nkwanta konfa dwa wo dumase okay Antoa nkwanta odumase agona wow why ade ede ne si obi a wotete akom kwan se enhwe wanim wo hwe wanim a eye chiwade
de ne si wo mo pacho mantias yo sesen de ne si obi o tete akom ekwan se odware a onhwe nanim na chi ana nanim se o hwa okay wo hwa hwehwem eni kwa se wo hwe wanim okay eni kwa se wo so bubu more eni kwa se wo so yi wo hu dabi okay ne ebinim tete akom omaji social media no so afa eni amamre bo abira ana omo master no ene enhu ne ye pacho se yes ebi mu tete akom ene TikTok social media omaji ho aboso eni amamre bo abira ana se wono master no ene enhu ne ye me gidi se bia na master ne hu okay sana me hu no se me gidi se na master na me se hu okay on se sisi ano ye maame nom binum se be mu finhia konkan ye papa nom be nso finhia ekonkan nti bia me make say ye ka se ma ye ka TikTok ka se ma ye ka se wonya kokra na ne ba bia na ne na bia ankyere ne se video kokra na ye ni se ya on onim so atase nti se na kola na ne nam service a TikTok woni ade onim okay sese amerwa ne ntantete akom ene etu nuanom emaba no fose ye de nkola ne ba wo mo hye wonom se de ye hye wo ya asemo bacho wadaroma on se adwuma na ye sese adwuma na ye sese ye nyina ye baako ye se de be ya nananom som ebe peja ebe koso pia emma fom da sa minim se sa ne ye nyina ye decide say ye no nti me yire me ho pa said ye nkobo wodimboni wo baabi said ye wote me te ho asemboni wo baabi a wa wu pa nti no me yire me ho nti me gidi se sa na obi a yire na ho na akwa sa se esuno obi an kone na mamre obi an na ne kwan a ofa so a emre bi ba ye beje onyam kwa me ho nsem ne oto obo a kire ye mu kama utwa ye ne nyum kaka yesi mu fie nso kopo san aka ho no kure bi wo pachan eno kure wo me se me ameti hai menim se ye me free che ya se kopo ho me ne mata no tiene nana ba wa ba abaye o master no nana no ye me free kopo ho okay kopo wo ye kopo ba me ye kopo ba wow sa me ye kopo ba because me bete say eye me papa na na okom kopo no eye nana mosi ona hye me papa na me maame nkom se omo be won tafo nti me ye kopo ba se o maame awo no se ho nso ne ko free na tai se o se ye hwe wo yo se ye do fa kopo a opem ho onyame a opem ho ye do fa atanofo so ye se waje ba bia bo se ba bia me ginem 24/7 wow nti dama ye madom me ho ndi ye hwe be makopo wono nso ne ho nsem kakra wo so yi ne yi wa pa ye ne bai wonso san na wo be hu kopo no fai pacho me so de ma hu be makopo ho ne se metima ka se ono onyame kwa me bo abura mpo me nyese metumi minim se ono onyame kwa me bo abura meka se meka free ye ho because ho na ye tena ye endi ne ma ye beti ho abakosem na abakosem no so ye benyine ye ne ye betu bi na nyina egusu wo ho se onyame chiri bremu a otime de bre che ya se kopo ai wono na che obi wo me na me se na ono nso ade abre bremu che ya se kopo se wo se nipa ne ye wie no a onyame kwa me nkunu che ya se kopo ne bekuno na che ya se kopo nso so chire wo che ya se a na se nipa no mbe wie no a na ono nso de akoma bremu nyame nti ebeto se ne omo won kabomu nsoronko a se onyame kum obi obremu a wo se che ya se kopo kobo onyame kwa me mane sie no ena se obi nso onyame kopo kum obi o che ya se wo se bremu kopo bebo onyame kopo bremu nyame bebo che ya se kopo e mane sie no nti se wokọ a akom na efe kwa se samre ne se wokọ a akom na efe kwa wo hwe se de abosom ni mienu enkabomu ni koro ye bi ni se de omosetie no a se me nkom ye na metewa me nche na mesu etimi ye mare eye manage na mera ho so ahunu nti omo wo do soronko ewo omo ntam a me mani fredi no nyina besi ne no omo me hu se omo memayo ye pe patran ede ne bema obi hu se boson we de wo ye kopo na ho fade kura be mo hu se boson we ye kopo patran na ho fade kopa ho fade se ne setie
Kopo babo mu. Yeah. Obabo tiri. Yeah. Kopo twetwehire. Yeah. No say twehire wonane so. Yeah. Eno nyame so afade etese. Pacho eno nyame so mu abo mu. Okay. O hye ne fugu no. Yeah. O wone cha wo hye. Ena o twehire ka me be ka se ba ko na ndem ahome so. O ka wo. On how wakoto amani. Wa o be ka se makase. Obaka so waka chetia. Sense we ade ni Yesu. Ya semo. On say onyame twehire sei e wonani na ode abefa sei. Eno no nkire ni sebi se wo yesirem ni ntia. Nani na enye. Nani. Oh. Anti na hono. Tasanka wonka kra na me say na ka memo waka. Because nka me bebisa say. Akwa no ba. So say nani no. Nani no say dey si role no sa no. Mbapa jefi akrofon so. So wo hwe nani sei. Sei. Ati janso ani sei. Ani sei. Yeah. Atazo say wo hwe na. Aya papa de ono wanye ka se ye. Oh ya nya no ye ono ya hwese. Na obeware obi ba na obese na ni sa waka se ya ma o. Tinene on se do be se adan na ye na. Bro wania na wani ya camera. Yeah. Ti hwem onyame omo kom onyame no. Omo yere no a comfort to remember ye ma ekura de omo nta ma ye so ntentem. Nti ama ma na omo ye Barry enu so ntime. Omo went ni hwe akwasilimu. Oh. Mse ono kra de asa spring se machine bi ne hye ni mu. Sa no eya na eya de. On se wono ne ho odin to de na ho foso ni bani pani so a na wa faw. O che se oye nipa. Che se ohene nke be frɛ na se ebu ama. Me na me ka kire. Papa no ho nsɛm na eya asɛm o. Onyame ewo Yona na kopon so Yona no. Omumienu no. Me de metima ka se omo Yona ayepe o. Omo Yona. Metima ka se omo Yona ayepe. Me de mete Yona na se. Kwan be na e be fa so breaking into pieces ama. De wo hwɛ ye hu se busum we die ade a wo ye ene Yona na aba. Bacho eti se ya na omo ka asem bi se. Je se busum bi di we ni we nti. Ya ma omo nka dabi. Nyesa ne. Me menu ataye da ye funu ba akom. Ne ye ba adako. Ebi aduane amepata mpe. Nso ye ya warefo ye nuafo ye adofo a mframa mfa ye ntem. Nso bi aduane bi atape ne mempe bi aduane bi amepe na tampe. Eno nkire se sebi ye mpe ye ho asem. Se kopokoro ba kire ba yi ade menim kakra da mefo nyamempo onyame kora wo ba kire ba yi a ne Yona atimi ba sebi ye nim onyame no wotimi wo se ade papa ye de wo ye Yona ma na boro so ne Yona no so wo ya da bi to bo ase because bia na obedie wu so wa hu eno otimi ye no tituru kora dwoma ye gine ma ye kom no eno se me de sebi onyame side na na meguso awo eno obetimi ababa 30 minutes woko Obeka. Enya sanso okoto na ochechia no agoro no okoche akona wosawa agoro no na Yona ne ba wotime de abufu kra akoda. Enya so akoda nso okwasa aba wo ma biem. Minim ne sesa na kopon so tie. Mo Yona. Yenhwe abayikire no ene eho ensensem. Mpanifo se bosom kire entiti kurum. Obi a wotunku a na bosom kye na na. Pacho ne obi otunku a. Okay. Ne obi otunku a na bosom kye no. Ya mamre mu no kra no. Medi minni ewo wafa a. Obechew. Se ye wo fie ha ye dɔɔso yi. Ne bia meka se be ma na wo ha nyene obi ye na dwuma. Obi a so ye ne de se. Na fe wo ahyase na wo tan wo nua. Kwan ya mefa so amenya nka na menya na sika na hye. Inka se ato no bosom bechew na obi otunku na bosom chew wo ye pese menkum nya na ntitwitwa bosom bechew. Okay. Eya na abosom no bia wo mransem du onyame ne mransem du yen ready kakre o wo ne mransem du no kra de wugya no kra obema aboro so edu no wugya na mransem du obema aboro. Okay. Na mamre edin nye easy edin minim
Mini mese wa bi. Yeah. Se onyame adidie ho odin. Ti safia so se bayidie fam. Ye bre pa. Ti atena sesa. Na efufu ne to. Dan do no ama akwase ye ni ne bayire. Efufu ne to. Ti bro mu fufu to no a. Yenso ye ta ben wo mu. Ye bayire die. Am kwa me atwa ya che. Se to na so ye se. Kabu. Yento so nyama mre ni. So didi agya no. Wafa ho ache no. Oh, nya se o che ne keke kora che se. Omane ko mu. Pa. Okay. Nti onyame o ja na mransem du no koro be mu abo. Obetworo bi aka. Be braduasa. Mransem ne betia braduasa. Bosoma o hwe na sei. Ma na titiro. Kwan be na mo fa so temi kuta wo. E ba sa no a ase wo komfo no te se me. Chense wo dane akwala ketua. Wonni mu wi ase hwe. Na da bia wotefom. Da bia wodafom. Ba se wunyini a obemu aya akwala. Wonnim na wunyini obemu aya akwala. Nana ase okasa kwan yi di emu edu. Se nipa so de nkaje ni no. Nti eba ne se. Enti onyame side de wunyini wo ho. Okay. Da bia wo ya. Wo se wo ya akwala. Na wodafom. Wo se dada. Sorry asori. Okay. Kwako. Bra bra. Jina ho agina ho. Ti da bia wo se wo ya akwala na wo ma waso ye mmere. Nti wono ne side ye nyini. Okay. Da bia wo se wo ya shamra se. Wo shase. Okay. Ya tete ensempi se enam sebe kramanya de mu onyame nti no ontime ntena kopobo so emfre onyame no kore bi wo me de minim okopobo nye sebe ebo bi a wo se wo bia time tena so. Apart from me kura de na minim ne se enka konfo ada konfo anasa bosonfo wono ni mienu pe ene timetina ena bosomo bia nso so no sebe sesi a ye wo ye fie ha se ye no me tawia na ye bosomfo twa bosom ne so aboa enti enko ba se sebe bia wo hene bia wo firi ba bia ba wo so ye bosomfo ba bi nti wo ba ya na wafa kokko na betwa wo me bosomo so dabi ba so ate de me tena se enti kopobo de se eye wo bia sebe se wonyame di kraman na wanwa de ka me de mi nim se nka bosomfo konfo ena tena kopo boso. Okay. That's right. Wani Fredi a obehu be makopoi. Sade ono nso na bosu ne esitie e wo sunsun mu kakra. Bachana na meka se ono no de ne sunsun fam no sade na ho bosu esitie no. Ne ho so no nyame kwa me ngina brand because we ye bema. Okay. Ono so ye bema. Omo mema. O ye bema. Na eba ne se na abosum we no nyina etimi kopie soro ho sa eno kwasem ne se de memetimi aka na se no ehoshe enti senka omo anko ho a na emwa ehoshe pa ehoshe papa hwe ehoshe yo ye ni ho agoro me na meka kire ma bere wo se ho etoro me na meka uti afa na tim fo wodu na tim kura wati ko be pai na wo nyame kwa koponi nyame kwa me ahode sa no moye no we kira we di brewe we bua we na we nso abua we okay ne kuma wie kura na ye se wo mo no se ye kire kum sa na nya fe ni fridge sem na se fo ko wo de be ye kura na nya kono se fridge sem bia bebam ni sie mu kura no wo be hwa de ni kura be gina ho akomo no ye komo a wo hwe bi no enye easy ye be fa ho no enafo obi se mpempi adena yetaisie enipa ewo onyame ason yeso kopo ason yeso adentira obema okay oni kunwo nti wasade wo to ne mfikira ma wahu se wo onyo bia na ni tumi nso nche no anto besi wo ne dachi na oye wadwen se wo sade sunsun fotano se ko hye wo bi mu akodi nsem a watea wo bachan abu ha yegusua ye duso ensem no ede eba ne sunsum sam dia na wakodi onim ho na wono so adosum ede akyerew na ye nhwade eba ye onyame nyum ya oto ye enkrofo aye o mode pa kopono so yo na ene sebe ne niam bi ba wo so mo wonum bia moto de mana wono so timi gye mu ana
no e asemo bachan okay minim bi kakra ene de winim no to said you only nyum na ede ne saa no de mehia na wamporo bi engu ha mentumi enko ti e ba saa na bon se kopo gina dwom na ne abere o ko no ba e man panifo no se ase abazi gobe na ye begro ezre muze na ye begro and every biamo so ya no yeah biafuni wo and every biamo ye go privie Edi agwe na ye begro awazi gobe na ye begro no ya ne be biamo andro ya na o ya ganga boja no eni be ye biamo ti wo ze ma na samra ne sana se mode ntumpana so bode mrane sana o e basa na ekanyano sa kenyano so gina dwom ye ngoro so twa no se frefre awona ma ono a ya bode mrane ama me kai ai me na na komfo jesi bachai se kopo basa na se bosomfo kwampa kwamma no yesi owonwum bi kwame ma ye mobo avurade so tem hu wa feeling no na ye fa no ye no ho aho esomo a na odi betoto ha na oba kuma se kakra yi say ne city okre ne difference room difference room the mama so me hu ne say difference e wo me say ye hon ye gro ye enya agro nanse agro da dua 24/7 ye gina kwan ya mo fa so na sebe ye mpanyimfo no tete ye different from say ye wa ha antino ama me say makom kra no menim say me hu ahiu se wo mo penisa o se seyo but obinti me mase obinti mase obi be face bia ebi asabi na bia menim sa ana akomne na eye me de nyesa misura kompa mempa kom atija wa shi onyame batakere otime wuro se okochia na na aba ayesa na ye atete ye ena menim se ye kumase ye wa ye nyina ye suro ejamo but me suro pa ye suro omo ye nyina ye suro de but me suro pa me kra frifie se ana ye nya kra bosom se ye kwakom ono wo se wo kra na se okokom nti wo benya kra wo mpese wo de wo to se dabi wo se wo ka kire ne se ye bekom so falas agro entwaye e ma ye nkantwene ngu ho onye wa ho dabi nti enema bebre wo ho a difference wo si e kodura agro ase a e asemu watete nsem bi dabi menteshe sa tete te ma yesa wo kodura agro ase a na waye din na wote ho sa wo do kra ase wo bekom no papa no so amana ate ase so bekom to no so wo bekom because ye kodua boni mo hyase ahomache no nan agese anopa duba ko ekoba awia dumie na wo hu se suma bi akoda ansana wono makomuka ase mo didi wia ene mo so mo nsha agora asente okay won se eho no ye bacho ye soro ho no te se ye nsha agora eho na ye nsha agora asentem so wa hwa se ye hyase ahomache be 3 a be 11 to 12 afi ne ye pon e ma ne koye aduane ne ya pepe bibia kan ya no bibia se ye hyase no me ensa no nan ebi ekosi anadwo be dumie no duba ko eno so ye nsa nwie ntem bon so kopo kra de so obekwa ma nipa nya kwan ene o se bon so kopo se ne ho aden so obekwa ma ye nya kwan se ka se ye beko ene ye kra na se ye beko nti ye ko
pacho so ate ase yeah enti no asem how so de ye sha pesira ase be 10 kura na 12 babo na obi akoda ya komkuma se ya be ko ana de be makasa de be question bi wo e ba na opese wo ya asem kakra be na wo ma mene mahwefo na yemfansi pacho kakra me wo edema ahwefo adofo nyina ne se na nanom som gusu wo ho na ye adwuma ye adwuma pa ebegusu a ye adwuma no ye adwuma saa na meka no fise do bia ye bia eye ti me de me hire nyankopon ene na nanom se bia obi di yesumi anase ye adwuma obi di bibi foforo abefra mu a se nyankopon na agya mo se omoma na adwensa kira na se de ye te wo se ye sabe ye sinkete se ye adwuma no on de me gidi se na ni gye ho enu nti eno no so ye bie nti agya mo nka no ho na ono so so emeboa na ye nya adwuma no se de ye adwuma no de obi a ehwehwe de obi a pe de obi a ni suade hunu me se nyankopon na agya se omonyema no omama obi a ni suade hunu embram agya mo nya obi a koma suade ma no se ni pakra ba makonso so mama konso so onyagidie ebo chamfo din onyame kwa me din ebo kwa komosi din ebo bretie din efra bosumadu asabia ebo din di suro kura gu fom a agya mo nya na koma suade no mo ni suade hunu no mo hu sampa ye adwuma ayo obi a ana ata jama se upe akonfo a won mu bu ade pa wo se krom a oye number 1 se de ne yebedo so onyam kwame ene bema kopo wonom adwuma ye se de sitie wonom farbai ebiso wonom nka ene ye de nchiremu ne nyina ede amawo meye ne kaja bi ebre se ne fata no mesa ba na yasa bi din komo ewo sonsomu ede amawo the next topic a meba biem no eye ononko ane mosi no menam mawura abosomfie bebre ne mosi no edamu sonko nti me next topic no ohwefo hwemanim se me ba baji ne mosi no eho nsem ede amawo ahwe ye ni bema osunsuma GP MC Rapture makramo